betumi anka mara konkono ene ne levia betumi aboa ma mental health won matumi agina mu no ye hwene famra asante mantamu pani kwankyerɛ fo hwese nnuane na afenso ade bia yade beka ye nipadua anase ye bedi akoye mu no egira brane no wode nsɛm bi atodwa yɛbɛkɔ manso na manso na abɛda dwa sɛ excavators ahodo a contractors de kwa yi kwan wɔ hɔ no nipa bonfo bi akɔ emu diesel nyinaa wakɔ wia asante mantamu sofo pani de ma yenua no musrime som no adehye chief imam Sheikh Harun Abdul Mumin wode nsɛm bi atodwa Mwadwo nkyerɛ no mu nsusu ye no ya momfa fa Facebook ya Sompa 93.1 eno achi ni YouTube nso ya Sompa TV ye benya dagye ne akenka ne brepam adi amamo akenkafo enne no pemote yenka medin ene akosia agye wakode mene menuabema nana kwabena kese afen nsɛm no enie eno ada na wiase nyina edakese edema yenuanom a waje komisane kronkron Muhammad sallallahu alaihi wasallam ne nkyerɛkyerɛ ene na kwankyerɛ ene ne nsɛm edie no te ba ne sana kyerɛ sɛ enya sam keto akora wiase afa na nyina obia ede ne ho hyem na Ghana nso yenso edi saa da yi pa na kyerɛ sɛ na enya sam keto a na enum no ana mampani His Excellency Nana Adodankwa Akufo-Addo ekopie mu ewo dwumadie no ase na ebra okopie mu ewo ase ewo Independence Square no na esewani ensaw kakyere ohwese de ne nuanom nkramofo pa ase ababia mu wo ho a na ono mampani ekọ edi nkomo no atum se na efe kura keke na enum no ana mampani Nana Adodankwa Akufo-Addo de atodwa kyere se wo sre akyerɛkyerɛfo ku ahodo mako enan Nagrat Nat Tewu consent teachers anyone yoka ho se wo sre wo mu ada won pege woni hwe soro ehwe fom won hwe kyerɛ hwe animu won hwe bonkum na afenso won hwe nifa no won hwe baabia ye gyina no wiase nyina ye dren nema nyina wono ankasa gitumu se enema mu aye dren ba wo sre wo mu ada wo mo hwe san koda no so no betimi a consider koda no kakra na atimi aboa ma nema nyina so atimi akoso ensam bebre ana wode tudwa na oman mu anwuma yakuo nkabom ku no omadika no mampani Nana Adodankwa Akufo-Addo akosia to adwen hwe kwampa obefa so asansensem nyina so betima yi ade afiri ho nanso bra wokosia na sam no ka no ankasa no entimi ankowie posa amatere se wetre sam mampani Nana Adodankwa Akufo-Addo what is some bebre ne so we are all going to have to make some sacrifices to afford us the space to navigate the troubled waters of the current economic difficulties. Of government, discretionary expenditures of ministries, departments and agencies have been cut by 30%. The salaries of all political appointees, including myself, have been reduced by 30%. Fuel coupon allocations have been slashed by 50% and other expenditures suspended. I am very much aware that some teacher unions declared a strike in pursuit of a 20% cost of living allowance demand. I'm happy that yesterday the teachers were joined by other members of organized labor under the umbrella of the Trades Union Congress to sit down with government, led by the Ministers for Employment and Labor Relations and Education, to begin negotiations on this matter. I want to add my voice to the appeal by the outstanding Minister for Employment and Labor Relations, the Honorable Ignatius B. Bafwewia, Member of Parliament for Sunyani West, for the teachers to return to the classrooms pending the outcome of these negotiations so that the education of our children, some of whom are preparing to sit their final exams, is not affected. We are in a difficult place. The world is in a difficult place. Leaders around the world, like we are doing here in Ghana, are working assiduously to resolve the fundamental challenge that has plunged the world into the current economic condition in which it finds itself. Omampani His Excellency Nana Adodankwa Akufo-Addo. Na mampani na advocacy ya pano ena panyepa ya wono ena Ghana National Association of Teachers ye choriti aka na senate wadano wa my Ghana mu Reverend Dr. Isaac Owusu enso de to jatre sando kwa mampani na do akasa pa na wo hwe ne nkase eni mu nso so a wode adeserodia ma church for se we dia dawro mo my Ghana mu ayedin enti obi ya nyintom se ne ba yi a won betumi aye ne hye pa no de ata wo man no achi na so ye kai won manya do mu sa
akwa akosoma wie sɛ nnɛ ekoma nan wɔn ma te atwea ɛwɔ aban ne so ɛno krampo aka ho bi ama so yi a wɔn na hwɛ apɛdeɛ wɔn nsɛm soɔ ayɛ nhyehyɛeɛ ɛbu mmere ne nase nyame yɛ adom abana dɛ bɛyi wɔn ne wɔn kɔ akohyia ntɛputupuru mu saa no ahwɛtwerɛfoɔ san so baka sɛ ɛdeɛ wɔn mo kan no wɔn san so boa na yɛ sɛ fa baabi no krampo no gyidie ne awerɛhyɛmu ɛnya adeɛ a ɛbɛtumi aba enti wɔn kɔto asɛm ampanyin sɛ asɛm ne deɛ wɔn ma te na asɛm nyinaa bɛtumi atwa akɔwie a agye sɛ da ɛbenada yɛn nyinaa yɛate ne mmom no yɛde adwumayɛfoɔ yɛde mmara ne nhyehyɛeɛ ɛna ɛyɛ adwuma ɛnano ɛna ne nansa yɛkɔhyiaeɛ na hyiaeɛ no awie pɛyɛ enti no mpanimfoɔ sa ɛde nhyehyɛeɛ aba sɛ nyame yɛ adom a ɛbɛna dɛ yi adwumayɛfoɔ mpanimfoɔ ne aban mpanimfoɔ ɛrekɔhyiam biom yɛn nso so no a ɛyɛ ekuo no sɛ yɛdeclare strike a sɛbe me a me no kasa yi mentumi fiti prɛko pɛ nkasa o abusuafoɔ ɛyɛ yɛabrɛ monkɔ fie anaa monkɔ school yɛwɔ structures a ɛwɔ sɛ yɛde yɛnsɛm ɛkɔto ɔmo anim ɛsiane sɛ yɛdeɛ yɛyɛ asomafoɔ a yɛdi dɔm anim ɛti mprɛpɛ a yɛkasa yi deɛ sɛ yɛbɛtumi asesa yɛ adwene a agye sɛ yɛfollow through yɛ structures no ɛwɔ mu sɛ ɔpanyini dware wia na nsu asa nanso so deɛ onim de no wɔn sɛ de me a me no kasa sɛ de me ne me ho medi ɛdɔm anim ɛna dɔm no wɔn mo ama yɛ structures a yɛmfollow enti sɛ sɛbe ɛnnɛ kɔyɛ fofi de yi nanka ɔmapanyini ɛka sɛ o adeɛ kye dwoa da a mo 20% no obiara sa ka ɛnkyɛ sɛ ka papa ke na wɔn mo sɛ abira COVID-19 ne baeɛ no ɔmapanyini ka asɛm bi sɛ nnipa wu a onim kwan bɛfa so a ɔbɛma nipa na bankwam na mmom economy ne deɛ onim kwan ɔbɛfa so a ɔbɛma economy na abankwam sɛsɛ a me no kasa yi ɛnyɛ kyerɛkyerɛ fɔnko ana sɛ de esu sɛ mo ankasa mo radio nso mo ka sɛ ɛnɛ ne nansa 69 unions in public sector workers ɛma labor na wɔtwe baako sɛ 20% kola no ama a adwumayɛfoɔ ahodoɔ nyinaa ɛde wɔn nadeɛ egu fam including adwumayɛfoɔ a wɔn wɔ national labour commission eti no baabi a adena kodu no ɛnyɛ sɛ bi akyerɛkyerɛfoɔ na ebi abu sɛdeɛ ɔmampanin ka sɛ he knows how to revive the economy no media mo gyidie sɛ ɛbɛna bɛ nhyɛ mu na adwumayɛfoɔ kɔ ne sɛ adekwa no ɛnyɛ akyerɛkyerɛfoɔ nsɛm bio abɛdane organized labour TUC Ghana Federation Labour ɛne units ahodoɔ akeka ho nyinaa ne sɛ yɛto saa frɛ yɛn nyinaa sɛ yɛmmra ɛbɛna da deɛ yɛayɛ nti na obi dwan ne ɛsiane sɛ adwumayɛfoɔ firi asɛ sɛ yɛka kyerɛ adwumawura sɛ adwumayɛfoɔ ho kyerɛ wɔn no ɛnyɛ nnɛ ɛfiti February tɔn May a ɛyɛ adwumayɛfoɔ da no 1st May Lieutenant Kerry, a national president at the Ghana National Association of Teachers, Reverend Dr. Isaac Owusu. Yegusua anopano nsia kase ne yegusua yede ema wona no pay why na oto salam alek ene happy adaha ede ama no na no pay bantam dia na kyerɛ sɛ yakenka ne ntam ede afamu dia ma wo na yɛkɔ yanim yɛkɔ yape gushegu na emarasa badwane yede ma adehye yɛ wo no ɛwɔ ND samanye konete mu wana abu John abu Jinapo ana wɔkyerɛ sɛ ɔmampani ne nado dan kwakufa do pa wɔdwene ho awonte ase o kyerɛ sɛ MPP aban wɔdwene ho awonte ase na sam ne sɛ hwɛ wobi nkasa asɛm bɔne mmra nanso so na no ada yɛ COVID ba yɛ yi sɛde amanfoɔ paa si bɛyɛ adɔyɛ de ma Ghana na sika yɛ nya yɛ paa COVID bre no mu no sika kakra bi tie bi sa abɔso ɛna aban no didi dwuma de aka nyina wɔ he ɔma kyɛ di ɔma yɛ no femfram na wei pa ye kan ya kan say wo ho na wo ye ne say no a amamwo no bunu tro kan say no a na opese o kire say yewra John Abujirapo. We value our GDP by the expenditure approach. So when you spend more, the GDP will grow, but you won't get that revenue in order to deal with the situation. And so moving into 2020, then COVID sets in. And quickly, this issue of COVID, we are told that, we are in this mess because of COVID. Total budgeted COVID expenditure in 2020 was 11 billion. We ended up spending only 8 billion. That's a reality. We spent only 8 billion. In fact, our projected total revenue that we wanted, we got more than 7 billion of that amount for COVID. Because from 2021 and 2020, we spent only 12 billion. Meanwhile, we made 17 billion and another 2 billion. But ask yourself, even that COVID expenditure of 8 billion, which was way below what we even budgeted, where did we get the money? 1.2 billion of that amount came from the stabilization fund. So that should not have a negative impact on you. $1 billion, and that's where the special drawing right comes, which virtually every country, IMF said, look, because of COVID, mobilizing funds is difficult, so we're giving money. 2020, if you look at the revenues, 55 billion, and the expenditure of about 100 billion, 8 billion of that is attributable to COVID and COVID-related expenditure. So you cannot blame just 8 billion to say that that's why we are in this mess. And I'm saying that even that 8 billion, ask yourself the source of the finance. 1.2 billion from the stabilization fund. The World Bank gave us 5.8 billion. We are not paying any interest on these funds until 2025. African Development Bank, for
6 million. The European Union, all these agencies gave us money, but decided that they would defer the payment. You see, we are going to the IMF because of two principal issues: balance of payment challenges and macroeconomic stability. We Yamara Sabajane Edema Adesia Ewo Yape Gusegu Ewo Andy Samanyo Kunitimun Honorable John Abujinapo. Dr. Kwesi say a panyu control for ya Ghana Mental Authority wadano. One of the others ready to Ghana Bayanum Etrosa and then Camilla so my Ghana man panyi. Watch a change show no ayana and real fee sabin pradiasa. Yenuanma one more dream how. Now so ya kaya womusu diani dimuntin timay papa. Nesan in Tinobasra Bain say, our dear friend is a mental health levy and then it's ya adawruma one her so between the biaba. Meka kwezi se na ehia se de aban kasa wo abam embramu se mental health levy mental health tax no enne se aban nyenani na ode ba na de na obia wa wutie bi obia wudu dwuma bia fita no pakosi bi enwuma bia na wo twa sika kakra a de wutua no hu se wutua enye se bia mo na se kai nyina de boma na eya de ebesombo ama etumi de adwuma na edi ne bi ne se meje pa se kuma se da bia mo hu se bi ayar for mo enam hono ma da ho en no gata musio enyoma homka debiana ne dodo no koso mi dise enyoma homka odu adwuma yare ya na peso ko hospital ko feri yare ya sisi o ko kwata si ebejo to wa hwe bia be 2000 3000 ebetua ase de twanjo to enso esenka etumi free ema wono wo adwuma yare nti take nya sika futu odu bi to ho ma from mental health level na enka do betua me aisha se de dwuma ehia se de na ye de bodawra mo bia tia se na say nobody ankrofo no and I think for some Nina getting the Abondo, Maninaco. Our Embra Cassiamra Pono, a mental health act, Act 2012, Act 246. I know your partner in 2012. Abashi Muse, said you did levy between your twin, a tia, Jemushe, Nihunjuma dear. Now, I know no woman on that and watching and say, Abanakasa, a Minister for Finance. And so, yes, she says, any tax I can, and only it to be a yenti free for being tried to say. Into only a Mason qua Eseba. It is a Mason, and the Minister of Finance, or yes, say, into Parliament. And what you know, no man first and so bet you must say, and they will come here me a hot wa. Ni padodo anu adwene mu ha wo no abusuafo no beto wo mgo sa na obi agya hokọ sanse hu sika na akoye manso. Yes, or the Beman, Bossumian Sabossumian Bia, and yes, see a film. There's a Bossumian Sedican, yes, 26,000. Bossumian said to Sunaka Barcus in a way. Nelson said, by Sa a Brennan Crampa, and Yadi and Cabedru Bia, a Shakra. Naka the air friend, the Anibia, quata bears a bear 800,000 for Bossumian Sabia, yet media de Juma. And I would have found 100,000 Bossumian Sabia, Naka de Juma, into 26,000. Into the end baby, Nelson so any Christmas and someone say, a yadia, Sicano da ministry, and all family, and until a bed in Sabina Sicado here. Oko, Wana, baby, a Jenny Patro Showman, psychiatric causes now. Since I mean, okay, say, and I will Remus or Quanke free, and this said Sicano Embano, na Jumadian says a cosment, no Oqua, nature say, Yabemo Cheska to Honmo. She say, Oko, ya cry, Anka for Panta, and I'm a dick and cano, say, Anibiano, bear 2,000, you betray up to a deposit. Now, Bosmi Bia Crown say, you know, now the Biabacaho. The paradox of Petria Saske. Okasabia, Obico, Confarace, Aya Sabia, no Kutia 2000, and yes, I areno, or qua. O Piadia Fenivia, Nanuna, San Hoton and Noano, on Tribu. Ye, Bosmi, Siambia, no one can yare, a sack of batches will be cancelled across Adam and low a betting Sikakra. And 2,000 deposit, a mood, and to say, 2 years as a cabia debate, a man no crazy a cassette any prayer, not a bed. And to you, Busa say, Quabe de Fasodia, make us say hospitals may be at the car. Panyo kwancho for ya wono na Ghana Mental Authority wadano wo meimu Dr. Kwesi say na ekasai Pani kwanchirafo a wo hwe kire ewo Asante mantam na afenso bono mantam edema Ghana Standard Authority yewura Samuel K Frimpong wona de kokobo ema ewiase nyina ne Ghana fo se Ghana fo bi wo hono mo a ompa de efo enti oti ya ne se obi ton hwan ya no akwaje hwan ya no akwaje nanso ade bia na wode ba wo nipadua no na se bia wode ka wo nipadua no ya na ewa hyensodie bia e kire se saa de anase bia me akwabarakase makoto
ya kyerɛ sɛ medie anaasɛ bia mede ɛba me mu no ɛwɔ ahyɛnsodeɛ bi a ɛwɔ ho a ɛkyerɛ sɛ mpanifoɔ de afa nneɛma mu agye atom yɛ ahyɛnsodeɛ ɛwɔ ho no ɛkyerɛ sɛ biribiara no ɛyɛ kama ɛde ma me nti mɛtumi ɛde adi dwuma sɛdeɛ makɔtɔ no na wɔde saa nsɛm nyinaa atu dwa ɛberɛ a na agya ɔbɔ aporo kakra hwɛ sɛdeɛ nneɛma ɛbɛsi akɔ na ɛno mu no ana wɔkyerɛ sɛ Ghanafoɔ ɛne adehyeɛ yɛ wɔ Kumase Broma ntam ne ahafo mantam ne adeɛ wiase nyinaa sɛ obɛtie futuo yi a wɔde ma no a enka ɛbɛbɔ wɔ mo papa na float no ya wɔyɛ no wɔhyɛ ase ɛwɔ Adum Ministries Standards Authority ɛna yɛpɛ sɛ yɛ make sure sɛ adwuma aban de ama yɛ no yɛpɛ sɛ nkurɔfoɔ nso ho sɛ yɛbɔ saa adwuma no ɛsɛ adwuma no sɛ yɛbɔ obi ho ban sɛ aduane o atare o bibia yɛ use bia wɔ Ghana no ɛsɛ ɛfa yɛ hɔ na yɛ make sure sɛ ade no ɛyɛ papa na sɛ yɛ nso a na yɛ make sure sɛ yɛ ne papa nti sɛ ohun sɛ Ghana Standards Authority kɔ floater yɛ adwuma a yɛyɛ nti na yɛkɔ yɛpɛ sɛ nkurɔfoɔ ho sɛ yɛyɛ adwuma ɔmo ho sɛ yɛyɛ adwuma nso a ɛsɛ yɛ ma nkurɔfoɔ nso ho sɛ ɔmo to ade no ɔmo to ade papa ɛsɛ wobɛhwɛ sɛ yɛ shirt na yɛhyɛ no yɛwɔ biribi ɛda anim saa adinkra sign a ɛda anim ɛwɔ ha saa sign no yɛfrɛ no hwehwɛmu dua aka mo critical examination nti sɛ wokɔtɔ aduane ana bibia ya bia ya manufacture wɔ Ghana a ya produce wɔ Ghana bia no ɛsɛ saa mark yi ɛda anim ɛda ho wohwɛ nsuo na mekuta yi ebi kura wɔ ho ebi wɔ ho nti ɛkyerɛ sɛ nsuo no yɛ produce wɔ Ghana nti ɛsɛ ebi wɔ ho sɛ ɛwɔ ho a ɛno kyerɛ sɛ saa product no Ghana Standards Authority agye tum yɛgye tum a ɛnyɛ sɛ yɛfa ade no kura pɛ na yɛagye tum but ɛfa a lot of things mo yɛkɔ even factory inspection yɛbɛhwɛ baabi a wɔyɛ adwuma no bibi a wɔyɛ bia no ɛsɛ yɛbɛyɛ inspection inspection ni wie a yɛbɛfa wo product no bi akɔ yɛ lab abɛɛfo yɛde bɛfa all those things mo ansa na results no bɛba out na ɛyɛ okay a na yama wo saa 2 minutes say won fan bow product no enti wontimi nsɔre keke na wo di product saa mark ni abɔ product no wo di bon saa na ye ho pɛ obetimi akodam ana heavy fine bi ebetimi di aha enti abusia wei eye opani a wo hwɛ akyire sɛ pani kwankyerɛfoɔ ɛwɔ asante mantam na afɛn so Broma mantam ɛde Ghana Standard Authority owura Samuel Kefrempong Yɛkɔ manso kɔ no no wɔ santemantam ayɛ na manso na bɛda just excavators ahodo a contractors de kɔ yi kwan ɛwɔ mpɔtam wa ma kwan na timi yɛda so no nipa bɔfoɔ bi atimi ateta wɔn mo a ama diesel egum wɔ wɔn makɔ hwie ɛde kɔ wɔ bi ntumi hunu sɛ wɔn kɔ akɔtɔn so mo de kɔ dwareɛ so mo de kɔ ɛdɛ ɛno de nya me da dwa na yɛ ne president member yɛ ɔno wɔ manso wɔn mo nya for Samuel Kwame Frempong ɛdi nkɔmɔ ɛde afa asemi ho investigation is ongoing and the other man I get around maybe the one said the message just must be the Saturday remember I yet escape good at the mark everything the company say once for the be to say you find the way situation is this you know the situation to I you be that ɛwɔ ha wo kapa no asɛm kyerɛ na asɛbe na koma tɔ ne yam ɛnyɛ fɛ nkoye ɛba na Yankopɔn yɛ abɔm ama yɛ from enim to kumpɛsi dan kyɛn sɛ wɔn no yɛ main road na ɛsan ha yɛ paa na yɛ abɔm yɛfrɛ biribi emergency road kokobɔ wɔn deklarɛ sɛ wɔn yɛ wei emergency road a ɛno no national security fuo ne biribi ayɛ ka ho nti available resource bi a yɛ sɛ wɔn yɛ ɛde baabi a na wɔn sɛ wɔn yɛ sɛ ɛdwuma bi a the contractor money amani share and no mobilize the editor and I mean now in assembly excavator money you be use a money working on it was unfortunate that was Sunday then machine money and now so currency come do this is do better so machine be going to do was feel this mama o me isi hono adeche na obi opportunities yina obi opportunities yina kidie bi bi na ne this is what in 3 years kabeta feeling this ma o be better long so nti we bi na no eya e dia ben du na dia keke ka ho ye de eba lesere se ye nia no ma omo best area hono so se go to private to extra around the bia papa kwasa kidie no ma mo za
I was your for presiding member, yeah, woman, so I know I wore Asante Mantemo, or Samuel Kwame Frimpong. Abusia, Yanemwana, Pimoko, Adrian Krabitum, Intima Mingi, and Fanfriho. Na Yabema Kwame Atumako, so here and Ewo, Ashtown, be beer loud and clear. Na a kiss me Ebenezer Sehi Bekwai. Will the Abana say happy birthday and Koma Kofi Solomon, ya or Turkey, Istanbul. And as a Istanbul, ne dear what Yabanano. Na Yankupo won't try papa. Ma on to your puno our town for him, your crew and your mamusu yena do yeniachi, Yankwana, ame. Na ne dear what Yabanano. Na I'll leave flank what the Abba. And I'll say, hey, I teach out for. I was strike. Ghana panie. No cranio and somehow. And somehow, na Amos Augustine and all my flowers say, yeah, that's papa. Na mammy comment him, Quasia Pia, no. While the Abana say a Franco, Pania Hotel, a Buradia, and never take with a them. Na Dr. Baba Zamu, Master Planner Kentampono, was say Honorable John Jenapo, Uboa, Nidia, ya, what the Abadan was say, incoming General Secretary and people lawyer Justin Kodia. Utran Pruse and Anope, Keke Ewa Castle, the Abana say happy Eid Mubarak, and come in concerning Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Chita for we are self and na ya down so a biam, Sadi Wayame de Pa down so a biam say ya. Now also some packers said, my God, at the Dumbasa. Na Nidia ya Abana no. Evan send him to Tuka or Boise. Now say, Bibia di what dancer said, another danko who for the MPP apai, or more Yanimagina, come on, my sick Asamno, Asafan and Tampa, Eddie, Efra, Bibia Bay, Michael or Seb Watton, Bonbrane Pope, na Uchanos, Pruse, Sonko Sokra, and I first honorable Steven, Asamoah Watton, and Nanabi, I mean, come on, and what does the Eddie can we are singing any Musamma na da kese pa de ma wiase fa na nyina ye nuanom enkramo fo da we de ya onfa eni agro kra fi se na ya forebo a kire se hye osom mu kena na de ama wo mte ba ne sa na kire se ni gye nko a na ye ne ye nko nkramo kra tum se ye ne gye de ma wo mu fi se tro no se de na ni gye no ene nyina nkamom na monyimo nti no ada ne nyina so ye gye ni de ma wo mu na ka obi ma asantemantamu sofopani de ma ye nuanom nkramofo Chief Imam Sheikh Harun Abdul Mumin and what they to John watch say aban na nado danko akufo ado sade edi ka cheche mo dia kire mo no ne mu odin kakra de na so no omobeye o mafamu de bia abompaye e de ama aban na bibia atimi akotote Sompa so bebre na nkopon se ni bi na emfa bi nche enyanka ni akwo na obi a wantimi anya bi amon bi emma wo na aboa no so ayekono nyankopon se enye moja no amon kan kuno ene enam no ena mefe na mom anya misura kunya firi ya misura kusuro mi a muyi sika ede koto sa aboa no ede be sagman eno na nyankopon ko hwe ene makomam me so sumdie ana me so me de ma obia ya dana se o me sumdie wa boy abaso ya nso so ya dana se bompa ye ma no na kufado bompa ye ma ne mere bia na se ko gina poncha ai mo na kufado na ye bompa ye ma no nso ayi eni na dem etide mo bompa ye ma na be ma nya nkoso e ma no anya me de ahye ne sa no ya me no ana be bo ana na nye onipa de sane ene be bo ano mo no na ye twadi Israel ha de di na be no so na mbe chibi di bisi ho na samoso mu ba fie kura bia mega na mo awe de achi ne ya makore obenu anso ane ama mo no akono a de apokufu adi abusia wei eya santimantam sofopani edema yenuanom nkramofo ya ewo asantimantam Sheikh Harun Abdul Mumin Alhaji Aziz Abdul Ramadan wano so municipal chief imam edema ahafo no south east eno ne Sompa kasia bonkomo echese wasrada emabuna wano mo tiate se e wo social media no behwe
akoda kete 16 years 14 years now at TikTok social media show Facebook WhatsApp na chese wo ye ho bia emu krampo timi kwa ne wo hya se roro ho wo se su ne ban no a eya ba mabunu mu no adawro ma ye nyae na neoma pa bebre wo social media nke betumi de ho atoso na mom se yanya hweyie na ye ma social media efra ye ne di edam ne roro ye ho ho no a ye nkan ru se dachi enhu ebeba memma mu so abotare na muso mfa ebuon te sa mfa mpanimfo na mdi ho mfaso sede ne ye kai Ismail adwumadi anyame dia nanam no so di braye no we na pesa mesra memma no obi anya ho abotare na yamfa abotare mfa ndi yampanimfo achi na yenya asomdwe wo wiase ya achiwade kase awo Islam mu se akwada badidi opani atam ana akwada baka satia pani ye nyamsum mra ni se akwada biamfa ebuo mfa mapani sawa on sa pani no we wabusia o onye wabusia fa ebuo ma no fa ebuo ma no we na we ya yankon ba shiraw na osusu no ochina no obenso di ebuo ntisa edi ama wo enne na wa ya akwara no enne na wa ya branchie no obi di kan ya akwara obi di kan ya branchie ansa na osusu wa badru honum no te se wa mfa ebuo mfa mapani pani die no eba batu etuwa na so ba honse saa de na wo ya no wato obuasi no akasa na nyatam lidie nyakasa tia nsoso misremo okwara bia pese ochina osobaye pani mpa biara no odi ebuo ba ma opani. Municipal Chief Imam Yawahafwa no South East Alhaji Aziz Abdul Ramadan. Eso na ye jira no pay na ye nsam nyina aba na wiye na Albert Otega wodi aba na wo se oboase GRA ho na wo hwe ye no bibia ye loud and clear e wo ho no Kelvin Amuakomensa wo se Sompa de e the best pa wo hwe e wo Spinsters Accra ne de ya wodi aba no nana kantataba wodi aba na wo se wo hwe ye e wo tepa tepa for such a munyina Vivian Dufie wo se enkoso na ye mojanum papa abusia ye be jina so anopɛ na nsɛm nyina ye de aba na wiye entri Simon wo se wo yada yen pa yen so ye fele pa bibia ebe ye kama no pɛ anopɛ wote yen ka na ye Sompa 98.9 ye nuanom ya e wo sunyane piem wo sunyane se no kese editor Dennis and afenso akua nyako chami nimo papa clip na afenso poku shiva nom na busafo nyina nso eboa eso mu ewo ho ne bohwi ba santimantam so a samufo pani yewura santi yeboa Benedict newsroom abusafo nyina sofo mami premier ne Libya boga na ya boa ma kuku a kosua somua afia jewa kode morphine no na afenso yenso ayeba no pai ya school fees Rocky and afenso so dinu kra me ka chire jaja de cheba wi ase na afenso aki director nankasa wo se hodi awache bi hu akire na chire hodo no eyanso a ye de bram anopai nana kwabena kese na afei akosia ejewa kode boatin salamu alaykum yaba 93.1 FM mo de sheto fi akwani